ohu ene KM4 ewo aha enye bone se maame ya batan ena ne nananom ya nananom a yehwe Kumasi kodue so edi ama no se ye ba na ye de ye ho aba abekire no na yama na kwaba na ya hye ne bo se dwumadi a ode a hye yensa se yenhwe Kumasi kodue so ema no ni dwa ne mountain so ne bola sem nyina ba be hye bo se ye be yi akoma mu nyina ede asom sompa se de be ya ye benya ono so ense mabasobo eti ye ba ya me ne nana ofori agima amye abanka chipani amhwe krodu ayi so ene akachefo ni nyina ba no dani yerua Francis Joada ako na ya assembly no so de oda no to say parliament and speaker ye presiding member yerua kwam frempon ene assembly members a ewo KM ni akachefo nyina ni aka ye ho abum se ye baba ye na kwa aba na ye de ye ho akire no na afi ya gine nsem hira na ne dwumadi ode ahye yensa no ye timanya hoden ede eye Kumasi ha de on na aban yi na o hwe Kumasi udwa so fa obol asem krom beye ebeye fa nyina ono na aban yi na o hwa no ede mawo Madaruma wote se yewura apagya wi omso mu ntimi ntena se wo so mu ba no ne ne mpanyimfo nyina ba no mu betrea wo no mu ma wa ba atena se utiri nkwa no afi nso omu sanje wonsemu nhira na madwumadi a mo de ahye ne nsa no watimi aye ama aye animonyam na wo so anya wo mabasobode ewo wo ho enene okagumu awie one ni dom ne ne mpanyimfo nyina eba ese ye be ma wutiri nkwa ne aba atena se Daruma pentusia yekuta nso adaka no aduonum se awoho a baba nana hema eho no ye fa nsom wo yekuta malt doko no adaka du broninsa wine no pentu enum afezo bonisa afufuro bi so ha so pentu whisky pentu biansa eno so eka ho edom abawu bebre kwa tomu bai omukuta omu nsuo naka aduonum omu doko naka du omu broninsa pentu nsia whisky pentu nsia madam abo amade dom be mawo trinkwa ba tenase dom de be ma wono no mojo afọ bo emu ade na hema nuanom so bo emu ade na hema jasefo so bo emu ade na hema pusifo so bo emu ade na hema ahenkwa so ani abafo so bo emu ade kotim so ne nkonson mojo afọ bo emu ade wabrafo ne ahenkwa bo emu ade sede na KM boss esie no ma si odamase pa samusumote ye no manti antena na mwaba na mwabechia no beda mo ho adi a kire no sa woni panyi a ban di wasi ano wa ha wo hwe ni dwa so ene ne patamu nyina ema no odamase samusumaba abechia no be ma ne tiri nkwa odamase pa Adama adwuma yedie no nirua titio ne santehema eti santehema ba na awose enam se eye na dwuma ena ye nti oso hu na paafo te yede ho be kire no na ya hye bose adwuma na ode ahye yensa no
ɔno so ne pɛn so yɛde ahoɔden ɛne yakoma nyinaa ɛbɛyɛ sɛde bɛyɛ asanteman ɛbɛyɛ sɛdeɛ ɔhwehwɛ no na yɛn so yɛtumi anya ne nsɛm aba so bɔ na ɔbae no so Nana Hema ɔhwɛ ne nsɛm bɛ na waka kyerɛ wo wagye yɛfɛ so wada yɛase ɛwɔ deɛ yɛdi kan yɛ no ho na wahyira yɛ nti yɛde ne nhyira no ɛkɔ akɔtoa yɛdwumadie no so na wotwe mu na wotwe twa nyina ho sɛ mu di dwuma bebree ɛwɔ Kumasi ɛde na report bɛ na wɔde ma yɛn fa ho ne nyina ne sɛ yɛ Kumasi yi ɛbɛyɛ sɛ ekura a ɛso a ɛtɔ so mmienu ɛwɔ Ghana mɛma a emu bɛteɛ emu bɛdi ni na attractive investors eti deɛ ɛyɛ ne nyinaa yɛ sɛ yɛbɛtia ma yɛ kuro na ayɛ attractive na investors bɛma mmeranteɛ ne mmabaawa nso a ɔmo wɔ mu no ɔmo anya adwuma yɛ ɛnɔma basabasa ɛkɔ so wɔ Kumasi a yɛntumi yɛ attractive investment ba yɛn koraa no nso bebree yɛsua adwuma bebree akɔ school a ɔmo wɔ nimdeɛ a ɔmo pɛ adwuma yɛ nti ɔsi yɛsiesie kuro no ɛma no duru baabi a ɛbɛtwe nipa ama ɔde ɔsika aba bɛhyɛ ekuro mu na ɔde abɔ dwetire ama yɛ mmeranteɛ ne yɛ mmabaawa no nso anya biribi ayɛ nti mo hyɛ aseɛ no ma ho sɛ mo yi drainages ahodoɔ mo yɛ demolition ɛne ne ho nkoro no ba ɛdɛn na wɔka kyerɛ santiment titiriw wɔkyitae a wobɛhia ɛde adi saa adwuma no ama ahohiahia nso tɔ adwuma no so yɛbɛka sɛ dwuma yɛdie nyinaa yɛnyɛ ma yɛ ho ɛna ɛnyɛ yɛ ho bi na ɛtɛ yɛ assembly no amanfoɔ na asoma yɛ assemblyman bi a obiara ne manfoɔ na asoma yɛ yɛsoma ne sɛ ɔnkɔ yɛn hyehyɛeɛ na ahotɔ ɛne yɛdie ɛne nkankɔ ɛmmra koe mu nti saa asoma na Kumasi de asoma yɛn no ɛna yɛn nyinaa yɛtena ase a deɛ ɛyɛ a yɛbɛyi ɔhaw a ɛwɔ kurom wɔde afiri hɔ no na yɛayɛ na yɛde ɛhɔ eti deɛ yɛsrɛ ma mu no nyinaa ne sɛ yɛnyɛ biribi ma yɛn ho yɛyɛ sɛ de bɛyɛ a yɛmu dodoɔ na bɛtumi adi yie ama yɛ biribi ayɛ biara so atumi akɔ ne kwan so nti ɔmo ntaa yɛkyi yɛyɛ na yɛyɛ a ɛyɛ ma yɛ nyinaa